Anson ye. Ni obe si obe de ni o. So bi kanana. Wakayo. Anson waya. Oya ye. Ye nimko. Ye ni mabiani o. Anson we. Ojasie. Ye Ojasie for me. Yesro. Adonti waya. Oya ye nimko. Ye nimbiani o. Adonti. Uni munientia ye bo Ojasie. Na ni munientia ye bo Anson. Na berebe na ye bo Anson, na berebe na ye bo Ojasie. Enu tan fese wo hia me odombere mabafo awi akomye sechi na yesua mamere ne amane na numpo akomya yesie ne fie so ye de hye no asese yesie fie akomya ma wa na yesie fie akomya ma wo a wudi akomya no a bedi ne san se wo akomya wo fie a so aya mamere se ye bonkomya ni bi ma fie ofo na ankasa na se me ya donten hene a na menuanom mafrewe na mana donti kruntire mama na donti akwam mama na donti chidom eya mamra na hiame odombere mabafo awi akomye sechi na yensua sa ne ma we nyina na emwa na nyama nso mfiriga na manmu na emwa na ema yenhu nia esese ye so ye de hye so huni aye se wonya de hye nso a wate wo ho ase na bra wo hweme ewo Asupra TV sui no obekọ ye YouTube page na wa like na wa share na ko Facebook Asupra TV na wa look na wa like na wa share na me chia se Asupra TV a na wa gye me so apredem se me chia se Asupra TV a na wa gye me so aprede se me chia se Asupra TV a na wa gye me so aprede adehye kronkron adua namba hia me ewo Asupra TV so ene da biara da ade be chi aye fere ne nne eye me odombere mabafo awi akomye sechi mene wo host enenti hia me na yensua amamere ne amane na yensua abrabopa emfamod emwa Ghana man empuntu nananum nhira wo nananum nka ho nyame mmoa no ma ne abia bia no enye yi hia me ewo Asupra TV so